Ini ada boy sudah ada biar metu honsa. Also SuroWiase, wiase hu dia ABC channel. Udim. Nti so SuroWiase. SuroWiase TV, one SuroWiase anache se unyini nche. Nti se bia wo history bi anasa story bi na pesa oni ye che ne ehu dia. Fa ye number no e wo screen ase.